Nsuo nya menku abotire wanku wudware nsuo abotire wanku na Duabo ne omu ahodo ana Duabo ewo mienu ewo abayifo de ho ana ewo nsuo so de ho anyantanku sabotire wanku a wonye nsuo seye ma misika menje one person a ewolumba asemi ho na ase ama misika anto nsuo nya menku nipa itumi dan nya ado ameko ubaso da ye ne magugu adwaso ni na abotire wa se wanku a wonye nsuo woye ntasuo sabotire wanku a menena so wonye nsuo Abusia ya ma wakwaba embre Nyansapo TV so yakase Nyansapo TV a na waje so se yesane no badwemma kwan so se ne de bia ye no eya na yi yada age si ho se ebesom wo kwan pa so de ya mu bisa de a mu pese mu hu no ye tu ho anamon ne ye pe hu muaye e de brew se nim se abiri bia no ye de brew no usua de na ye sua de no ebo yen e ma ye tu mpon e wa brabo mu nti ne bebia me wo pie de enya asem hwetoa nanso sumti ye beba ye sumo kwampa so na ye wo ye mame ye nana ebi ewo ye nchen na bi odi aba no ise nana nkasa na betimi a kire me because me bo mi sire mu aka bibia ahwa na mafom me be se me fom enne wada wo ma nti eno anti ene ye wo ha ye besunya de enne bo modern se wo begibre na wa hwe dwumadie akosi na wie ye na minim se ye wie a ubesunya die firi mu pa na mema ne nya wonko a wada wo ma eya hye mame like mame comment so fa ka ho na fe ye ma djuma de ni nyina wo ho enwie mu nyame kira so ye ne sa e de amaye mame mana na kwaba ne ye fa nkoma wo ho nyina e hyehye so e ma wo ene mame akwaba duso obuno nana udino me ka se ne ye ide di kan ye hu wona follow Nyansapo pa ne de wa hu da na wonani gye de a wo kyerɛkyerɛ ye hu enti ne yasea ba bio se enne so umabuni hu ye mabo na nyansa na nanom de adom wo no fa bi dom yen na ye nsua de enti ne yaba enti yaba adam enye bone kwara ne ye besua de ene wo wonche na yaba wagye ye mfɛ so ma na ye fɛ na nanom nsira na bebi ade ye bai wada ma de di kan Ay abrem Idide me mame ne papa wo me ne dina odum de mame ye na ay asantoa ye Otumfuo Bossom KESE a ye fe na bremu suburu kantanche enti na Bossom be fa me a enu nti efem na asantoa no ye tia na do mrane na kan na modro sansi subi mame Otumfuo Bossom KESE a odino kwa a efe na bremu suburu kantanche enu nti ono so be fa me a nti efem na asantoa no piao nana asam na aka na enya adeketo me mente korada ene ne me first time amete ba muodu nana wa mayant na fie no de abanzo ni so yeso fe ne sen ye fe ne bosompoma ye tano nsu a tetene no wo kom ama ose wo pensu anom wo de se ka asan ho wo se nsu wo de fe ne nkuro nsuo nsuo na betima sama me a wo de be bibia menom te fe ne bosompoma wa brim nana ha wo ye den wa ha bibia wa ha bibia itse bobo mame ya bo odua na sebe waba no mintimi mfa me pe se me dane ama me ba na me do wabam na nanom kire wade do bam na ya kire omusuo ni abetwa akokọ de ama nsuo yi se suo ni fa na se betima ya ama wa obeka ontimi nyama wa obamo akọ nana desama wo kan ayemede eno beboa yen e wo die ntia enne yaba wo nchen Duabo nana Duabo eye anase enye Duabo fa ba bi wo enye so fa ba bi wo ye fa baby eye fa baby enye mpachan ade ne mane ye de eye ne se de enye ne se nka Duabo de ka wunua ye obone a nka ese wo de che na so kwase ebu nti ena ma Duabo e wo ho chese me de masa bia koda wo hene se woni ya asema ye enam se sebe me ye hiani nti obedi skani na asema ma no wo ja hiani e basa ahiafo koto ho e sebe de ma no
Ahia for court ne Duabo no. Ne Duabo no. Ne Duabo ne o ma hodo ana. Duabo e wo mienu. E wo abayifo de wo. Ane e wo nsuo so de wo. Abayifo de ne e bo wa na woche Bossom mienu na woche mienu anyaw. Passew. Nsuo de e firi Bossom Appiah mfie be dukura ne ma na fe na suo ni di asem. Nana yenya abotre. Nkomo ne ye me de. Ensuo de na Bayie de. Nana yemfa ne maako. Yenko Bayie de no. Abayifo nkwa na e bo ana. Abayifo bo a ene Bayie dua kura bo no ni Bayie a obo anya. Yemfa ni kan mo Bayie. Mo dua. Obi wo bo dua bo nya. Nso bi wo bo dua na otwepe na nya ono ya Abayifo de wakoton wa ma Abayifo no. Se ni pass mes wa mi sei timuni na amomoa etise asorefo na ko meeting na bia mo ko nhyiamu no yese ho na wa so se ni pass mes wa mi sei be se obi a bonudua osunsum o ma bono asorefo bodua da bi sunsumu te se asorefo akọ meeting omo ya asore no sa na Abayifo so ye sunsumu meeting so ye omo so mo de nti wodo begina wa obi a bobo dua osunsunum nessa ya Abayifo dua. Matiase. Na benfo bia bomdua. E de na be mama hu se benfo bia bomdua. E ba sa na ho hyehyew. O da na dwa wo na. Me ho be hyehye me. Da na dwa wo na. Asa obi dwa agu so. Asa wo nam samampom. Hu sa ne mani bia e bayi. O da dakam e bayi ne asama wa ma no. Te ese wo nya obi a wa ben. Wo ba ha e beto ya ma. Yes, nana utimi dane Bayie dua wa ha. Yes. Na mi se bia wa ko hwe benfo na ko pa ne cho na bia obedane awa dane. Ya woni ma bia de ma wo mo kwagie wo sunsum. Ansana wati mama ma akwan e bo wuram ko panyini ne wo. Osunsu ni pass mesi abeda me. Ti mesre mo. Mu ni na ade na menye mamo a mbetima gya nipa na mame. Wasi bia fataku fa wobra. Wo mo giwie dia mo jama. No bo wana ntirmo odene. Nti konfo bi kura ji yale na se wo hwe ne nkwa na nipa no a ensa na bo no obi wa na asem ode ne Bayifo no onye ti kire he kakra na de fede sa ansa na obete ase nti wo kwa bisa e wo ho ansa na modane ye nane ne kekesa se bia fa we so bisa wo kwa busa na suma na kire musuo wo kwa baabi na so wo kwa dan due na suma na kire musuo no sefa niam a wo begu wo no wana na ma onyeye Bayie papa nya ma de asebe kuro nina ya da no one de yakwa a onyimusuo pafo no nko a na konfo bi a obekwa akoda ne via won ho a sebe wan kire musuo no enane wo pa wakum o ka se wan kire musuo a asechese obe kire musuo am akoye na suma na wura obeta binya chiwade obe kire woni ma se fabre suo na be ye wo ye wi abobo awure mako hunsu dodo a ye frɛ bo odua obo odua wo de na se bo nsu egu wo kwa adwa ya wo horo na se no de bo odua obo wo so de ma na dwo na meka Bayie ayi Bayie de no ne nya asem kito dabi to wan hia konfo a wo dene ti se Otumfuo Bossom Ebenezer suburu kantancha anya de a obetimi anya hoto dabi abusua o hwe ha Nyansapo TV e ka che o se ene ebesua de minim se nkomo ne wi ahya ase afi ni bebe yedu no koda no wani age ho opani aka eto so nyina etie wadaro mantini ye wo ha sei ye benya bere so ne aka nyina ye be so na emum se wutie esisi ana se wo hwe esisi a na wo so hwe wo widie mu ehyehyew bibi ye wo se ne na santo aka ye no bibi ye wa hu se e wo se o fa akire so ni bebi a wo fa se wo bana na asanto a ho no na meboa omra wo ho na hweye ma no pepepe na nti ha Bayie dua no ya ejimre ansan metimi adane anen so se ne ye no ye passion no be ba nso ho an so ye passion sa eno wo dane a wo bedi ka dane asuo de Bayie wo mu bedi ka dane asuo de e wo ho amata no na Bayifo de na bansuom abeginam na ya sanan ye woni ma ye yema asuo no ne de asama ye de skana ma no wo de ko sunsum se mesra oni pass mesi obeda me odin dwa ato obeda me eti jiwei na fa kwaje me na se enu ehu hia se
benfo na obo me say aduane be wo ho ana hu hia so wo odawroma sebe ye de ha de oba ha na obi bo udua na wo se wo ma ye po bi ma ne gina wo ne ya pata no tse nipa no a ye man dibem ye man dibem ne ya pata no tse de nipa no obo udua no a wo giwie a ne ya dane no onya giwie den se bibia di betima bibia betima yiye nana ye da se ne nchemu ade ma ye ena no paipa na wo se ansa ne be dane Bayie dua no ye yi musuo ansa ne ya dane dua no sa musuo no ade nte na ye yi musuo ansa ne ya dane dua me no ka se me ka kire wo se sa wo ba Ebenezer Otumfuo Bossom Ebenezer buru kantenche ne ma wode ya ye kire wo musuo na sa musuo no ye de ba ye bayama ne Bossom ne brafo Bossom pomen no no so de akoma bayifo se nipa asemasi wade na asema beda me enti mesra ogiwei na fa koma no ti se wo twa akokoma no osomu a no ono so de ko nti ade konfo no koda ane aye suma no ye be kwa koyi ehodi ekope abayifo ni na sade na mo pe ne yanye mamo na o de pata wo mo ai wose bia fataku sempoa ye de a yema mo bo adwo obaje mu ti muso ni se wo pata no ama waje atum se afei de betimi adane dua no yes oh Matias na o kasa no o ka se se me mafom obi in fact mafom me director me nenam na sabi oye benfo no se me pese me sori tia ya ana me bo ya Bayie dua okwa ne camp ho no no bebi omu ye mu hye mu die no okwa de koto manim se nipa sumasi ana ya afom me maboni dua nti mu nyina mo nka me ho na ye sori tia ono na me fom no omo maka no minimum mu bebi amenye omo hwe ade nti na mutumi etimi kane de no ho edi mawusa ani so no mebo dua ewo bia anim ba me ko sunsum dia enam dibra mo no sunsum nti me de koto me dom ni na anim se madawro ma nipa asemasi menya ne hwe odi matem ogumani mu ase eti maboni dua mu ni na mo fam sunsum nta akire ye betwe kra abegina ho obi ya babo ubi se nipa wa hakoro bia babo ubi na sabe yeni na forso achew eti ademade na obeje no me a wo ya made amaje no me kwa me na me kwa chama bayifo ni na ama obi abo adwo ai na de na echema adwen so kakra ne se nipa dodo anyina minimum memfum wo mu beebi a na denti eno mu nyina betimi aye baako se omo sori tia me memfum wo mo ntika nipa baako fa na kama fom no se wodi ohima atam enti ayi se nipa ne ye hema ya ohima wo dibire wo woni dibire wo kura omo na be sori tia omo de nsa na ye no yes eti konfo a wo beda ne dua ne kura no ese wo firi nsuo wo wiase ni na wo de adana ano diu yes tena na ye social media you so obi bie na no anu wakasa obi bie na no obodua me de duabo demfo duabo ni agrosa tabi asemetimi ato yes to be den hu se ahonhom be ye edunsia na yi de wo 100 na so de tia me anu diu wo konfo na de wo baba se wo ban ho abusa no wo na abehu nsam wo na aka akere no Matias to na be cheche ni mu amana hu se obi abo na hambemben so we ne duru ana we se ne betimi aye wo sana de wo bi amayama no kasa me ka kire wo se wo ba na na santo aho a wono nko a ne betimi ayama wo so mpache se wo ti ase efi so be kire wo musuo ye be wura sunsum ne so ma be wura sunsum akopa abayifo ni na wono mo so akasa bi afataku sempo amame na magya wo to dania bibia ato anana Bayie duane ye bone sen e de se de omobo baako na ye di nsuo gu fom na ani suo no me na wo ka me se wo fre nsuo bodua enti adi wo so de wo ye na niam yes se honum de meni aniam de be hu yes enti woni ye de kura sadie obi ka won tokwa nkan bi jana manko nana de wo kan ya mamu se ene se memfom wo bi a memfom banfo bi a ontimi nya mehwe obetima ya obibi memfom wo betima bono nko ampo obetima ya obibi obetima hawo menya ne hwe yes se menua no na makwa awade amenya no Nyankopon no ene odoma nkoma menya awalepa na ye me ya akwa bia mefa so awade beguo no me de Bayie begu no bra memfom wo yes
di wi ase na wokọ yes ayo na Bayie dua no eno so etimi hye busu ase etimi hye Bayie dua eti se nsuo no a etimi hye me kwa na me fom nipa no mabusu anye ne hye etimi hye mu ase etimi hye mu ase nti nipa ne ba ne ye dane na o se ye de busu ni nyina hye nti a ma ne ba sa ase abusu ase na hye ne se obi wo ha ye boni dua na ohu wode be doctor sam sa wu a wan ko pa kire kwan a wu se nsuo ase mesi de kun no e ba sa ase kan ne da fie ho na nsuo ndidi dwuma nti esie wo ya afeso a na wakum wo afeso a na wakum wo afeso a na wakum wo obi aden sa be ka nipa no a wan ko da ne dua na wo wa wo besu wa besofu no makosie wa wo bededa no wa de be ko mo kire obu a osemede ne maame ne papa na busua ni na edase me nim se Duabo ne ku no oye me dofo bi wawu ne masu a manya amane ai fi se wo bodua no de abusua ene mma ene obi obaba na yase bi abodua yes ene tsa dua na ehu ai ene ye fe na anytime nitandua es wa hye busua na se ine se obi kura na me sika bia me de beda wase me di nipa eye dwama nipa no ada na wo nwan ai ye da wase wonne nkyerɛkyerɛ wo de mayen ama mabunu so asua de ama ne da ya no wo ya me bo dua ya me de bejew ya ye ne time me de bejew na e di agoro no ye hu se susu aso e di akire no ano ade se behwe ye hu yie ipacho no kura no se nipa no wo ofrensuo bodua se me ye honhom na me kwa besom me gina ha na me bo obi dua ai na se bia wo tirim kura se nipa asem bobo ne dua na me ye honhom a me ni mutirim asem masom na me de ko no kura so ye Duabo enso so ya na de Duabo me mie ma no nka ye so asem wo tirim se me be di bon enti boni na di kan wo manim what na Bayie dua ya yegu so ye di ho nkomo yara ena me bi se aso eye yale nko a ena ma daddy say we obi abo me Bayie dua ana say bia accident wa ye say wa tonsuom bibi ja hyehye bi ni nyina atimi Duabo no eye na wo nyina so nipa na bobo obi wo obodua na wo se enchew wafu obi wo se ne ho hyehye no obi wo so modam obi wo so ntonsuom obi wo so maka emmo no tinipa na be kire de enye wo do be kan na be yi ebe wo ho ti da nya yare nko a o accidents bebere wo ho no ma e Duabo obi wo so kura no a enye Bayie nko a na nya Duabo nko a obi wo a se bia be men be wale me na wade a me wale no babusuafo be je atum se mu na be pere so enso na sunsum me ye o ba ne me no woni me da te basa e mahia be ma no e mahia o ba no na Duabo mu no yete ya wohoro se kan so wada matimu bi ma me asechesen eno de Duabo no so se ne be ka Duabo no asem wo ye Bayie de ne ye ka no nti Bayie de no ya wohoro se kan so ena na mpese mi ho Bayie mu no ye wohoro se kan so ho eno nti na me no kasa me se ye genia wo ba ye ho na suma ne kase faade wo bra na oje ne abayi musuo na ansa na osomu a ye ko busa abayifo na do bagie no ye dane mfie wi a ye sade ade ye ma toto ne ma de bansuom ne abaji wabagina nsuom ne asana ne sika na wo de ton wo no asuo na dia akoma nipa koro na etimi asise ya yi musuo no be bia do bayifo no asomo wie na nsu ansom etimi sisa etimo Bayie no wono waje atu ni sunsu mekuta no ebebo ni Duabo aba nya ne da etimi bo obi dwe nya no yes if you say ni pakona ne kra ahye nsuom to bi ana kra ahye nsuom bia ebo ni dua kora na nya no na ka so bi kra ahye nsuom asese se ne kra mu odu no sa na abayifo pe no nya no de be opa afa ne ko hene nya no da bi yo ni sa ni pa ni bi wo sa nya ya ka metesa kan no bibia ntimi me ekwan me down ho so a ni na so ba de be hyensuo mama ho se me pese ye de me hyensuo se bibia enyame a betima ba wo ho yes na de ma hyensuo do ba hyensuo eno de me wura nsuo de ma pie ane ho ban ne wonye wo kra nhye nsuo num
na ma wonyini che okay de obetu nso atwia no asuo ni nche no tene ya mamre bi na meye yes yese bia de mi wura nso ni ma pese de obomaso me ya mamre ni wie sa no de a bibia ntimi mi asase so na do obi a wo hwe ya opese santo ade ye niam bebre o sa bebre ene so ye hu niam bebre a wo ye yes ye bam adwuma bai kire owo nko ane nsa owo no so kraba ye timi ni twedi ampa kasa se awrade odoma nkoma fa nipa ni kra maye de maye ene nyese wo awie no ba wo ni beba no ena mutimisi ano kwan no bi wo so kra asem beto na yetimi hu ka wa ba ye ho no kra ya kire wade am wa ya awie no yetimi fra fon so ade se ni na eba to amerika ye hu ade se be ya ade na ma so yes obi ben mu a asem timi mfa ni wo mu dabi ye Bossom a asem beba wo ba ye ho na adu hu beja ye ana wo ba ye ho na wo ya na nya no nko de obeye bia no bibi ba twe fonforo ni pass me se na ebeto to amerika accident kura na eba se ne se mfroka kwa wo fa yes watimi adoji wo no na ekoro no yes ahomba mbo bi da no so ntia bi wo ha sunsum etimi dan ne bode obi wo etimi dan wo dwan nipa etimi dan nya ado ameko wo so da ye ne magugu adwaso ni na nipa ne yeku wo mo iti se bia me medowa obi wo akwaje na ose an mabedi waduro wo do ho ahye me sa tomne ko eso ese me force na meje wo ti ade a chia me hia me ka to se hey mama asem so no adwa na mani wudi a obewu na wonam kwan na hia bi msa otimi ka chia wo hi do beje die do benye oje no do nyi ni die asem beto no hi no ya di o yes wonam na ka chia go ankofo timi mkonfo kora otimi hu bibi ani suo ade a chia ba ofie dalet hey ipa okuno no hweye fa won sanka no powerful sa na nyankopɔ pe wo sa no pe yes nko bi enyi oje ana waso eni bio siso ha se brem kanya ase brem kumasi kenya ase brem ya frema brem kumasi kenya ase brem ayi Otumfuo Bossom kasi a woni ni twasa kwasan agi asantemasi wo brem suburu kantanche konfo asantoa oba no wa ya paso kunya dura brem aso pe konfo asantoa straight oba so anya na abeka wa asem o suma no na beka obeka ufi ya ko deep min kasa dabi kan wa asem wa be bibia sa oba no na kan wa asem kire no a oba onka bi obeka se wadi tro ti tena se nya botana mi amen kan jero enka mi ameka wa asem mama o wi so na afi ade bibia gu for mama na se wade ho ye da se ne na ye de nsuo de no so beto so na nya botransa na ye ma wo home na da foforo na ye de nsuo de na to so nchechemu ade ma ye ne wo me ye ni ajepa me ne mahwefo Nyansapo TV so ene yesua de afa Duabo ho ye hu ahodo sen ene ye bono sen ene ye dana nsunsan so a eba ena sen na ho ye wa won se redie o se me fa chire ene na nya botra chire yen dawfo ne ye san atena se bio na ya konsuo Duabo no so ne ahwe sene eno so esitie yemfa wonsi ha se na me ka kire wo said bisrewa yen channel di se ne de kan ya wo hwe yen ne mapanko an ye wo e de ma wo nti wadawo ma o hwe yen dwumade ni wani gye ho a comment san like na share e fama me share mu bia nya bi na obia ntimi nhwe bi na obia ntimi nsua de na emwa yen dada aseta yemfa wonsi a medin ene oba ya asua ma yeboa yebesia hye bi Dentini ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abon ntakra na mane yakese na ntakra abon ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma
akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de